Good evening, everybody. Adeɛ asa, ba asɛm deɛ ɛnsa, nipa kɛtrɛma mu anum asɛm ɛnsa. 3 days ago, me share TV station bi na ɔmo yɛ Mr. Beautiful. Na ɔmo ka n'asɛm na ɔmo bisa no n'anum asɛm a ɔno akɔmfɛn yɛ. Sa asɛm na bɛka no ɔyɛ ampa sɛ ɔrɔte kube ansa na adidi. Maame papa onua branteɛ muntie asɛm wei a meka no na momfa mu nyansa ɛmfa nto tim sɛ woyɛ nipa wo asase so na uduru dibia bi a ma woyɛ mfiri nea ɔno hyɛ ase a wokɔto no a ne ho akyere no. I say ya meka it is important thing na meka kyerɛ bi a the time was going no a mmerɛ bi Mr. Beautiful ɔne Titi enya nsɛnsɛm bi ɛwɔ sɔfo baduko bi mmoa bi a ne ɔboa Titi ho. Beautiful ba abɔnten ɛbɛkeka nsɛm bebree fa Titi ho ma nsɛm no ɛbɛyɛ ninguasesɛm ne nsɛm bebree. But that time no I think say na Beautiful nin say obetumi akɔ problem me da. Me yɛ very wise. Me sua de kɔ akyire. Na me kita adoma kyerɛ a mu oduru. Ba abrokyire wo kita gift ya it's not so easy say obetindi aweke aso nyame. Nti sometimes na me kasa me Ghana asofofo a me hunu omo no. I don't believe any one pastor in Ghana. I swear my heavy God. But Ghana no kure ni ho. Na nyame nipa kan bi aso no. You have to say the truth. Eye kunu bebe kunu wo di Yesu Kristo na chi a. Oba be bo na senuam. Ewo ye bone ho. Ba na sofofo edwane bone. Mo so we di Yesu Kristo achi. Mo nti Nyankopon na mo ne na adwuma na se. Bia na Beautiful ye frase na meka I will remember that thing but me manadwene akoso se ontena se na ommompa ye nsere bonifache e wa Awurade Nyankopon anim me me gina o ka kire o ne debi nia o ye ni nyina ne aba na kwani no unsa ne baduko bi eboa titio na utinko ye ya mansem no titi free wo what say the onya contract e wo South Africa omude NDC target no ba man contract no ase na meka no obebu no normal thing. Mame papa onua brante mrante a Moses no se unya dibia bi gina mu a ma wo ye mfiri ne odi kan na ne ho akyere no kai se odi kan nti bisa se oye de ne nipa wei opagya duru sei na ne ho abekyere no nti Awurade bompa ye se Awurade emmoa nipa ne mfiri na omma wo so emeduru saa dibia no emma wo so nkom bi saa fighting against saa nipa no bi ni kwadwon kansa no mo oye ne now no but that saying ya meka no ewo moving industry nti aya mo nhwe omo mu twasini no se omo awiye de eya ekokoduru Nancy twitwa ahoye a peseminkuminya ne was sa industry no moving industry meka no kura kire mo ne komi minsuro bia mengosra kitam no minsuro bia by 14 yam a otin wo by 4 betim asem no osem no mans ansana menyangosra. Let me tell you by 4 omutimi ye me no omudi kan se me no ma ewo hunhumu ansana adone baaye nti ane sometimes ana meka say asofo bi wo ho a omo problem bebre hye omo sumase ba omunim omo de beginning ade ene ye obobra na osofa de dada ade no aya moma yani na ho Mr. Beautiful tenase na bompaye na sire Awurade se Awurade yi ni ame ne papa wo ye yi mesro na minim na mafum fa me bone chem na hwede Awurade Nyankopon de beyo e ka se ma kire opa nya nipa na ye na masase so nyina no nipa bi wo ho a wo behunu se bibi wo ya afa makodu se bia na ye Nyankopon na e de ye example bo minim sa Titi no ye yankura na ye start hwe Titi moving me pe Beautiful asem pa se moving industry ni na nipa ore na me penasem
nti that time how yes ade na ya me yapa movie industry na nipa beka say ka mintu su bi emfa wiase japade mana na me mana comedy mu mem pagya ne mana ade asombo anka one de be ma no ewo movie industry pa na as nura na Zion Felix oye Santoba as ne last born no interview me rehoye die ntia Santo ni be pagya movie industry stiwo ti se Santo awu a nka eyese omutin hwe ne mma e de example omutin hwe ne mma so akura na me hwa t-shirt akura hye no na me yura ho se ni minina nka me de no ma be kwa akoche no me ska me papa awu hye fom me yura hoye nso na movie industry for no bi da car 30 27 hani ni ko pagya ba ya ansa ne motimu nya sa animunya no ayi na mu ya afuro ma be say Ghana nyame tumi ni Ghana ba kokura ne me gina so no me ka tro Ghana nyame tumi ni Ghana ba kokura so fu bia ni Ghana let me tell true for you ko wei bi ntimi hunu enka no kore nti se movie industry for ina kora no bia yi just 20 million 5 million ne mo ka bom na mo de pagya Santo family edisiwa nka mo ayebone mo de pagya Santo family esiwa nka mo ayebone ono na adua na aso mu odi nti mo nkai ne fie dia ne so yeye awurade nyankopon e condemn sofie ne sofie ni asase ayete so oni busuani let me tell true for everybody mama ye hunu ne aya ne yeye na ye wo so akatua wa asase so heaven na ye ka no heaven na ne yetim no ha ne de akọ heaven aba abedi adanse me bisa mo ne baba ifo wa asase we so nipa wu me esie no nipa ekọ bonim odi bone enya so akatua ama ye nyina ye ne hu mo nkyere de awu ne akọ heaven na aye video akọ heaven na abedi woni na di nkomo heaven so mo sori a mo ye pe heaven akọ you are stupid peoples mama money now asen wo ya meka mama money now na Mr. Beautiful tenase na bompae na awurade mpagya wo na that time na de na wo ye no ohye man no a kere wonse wakọ aba besim pepepe na kura me kato mensuro bia wasase we so mensuro bia wasase ya mete so apart from awurade nyankopon komini ni me mafam a me da so te ase ti se nipa betima kuma nka mente asase we so ba me hunu no kura se ne ametie ntino bi ntimi nya me bone ntiam because me mfa bi hu asem nhye mu menye nipa bone de me nipa mefun wo by me try me best say me ekitama me de be mawo sika kitam ne hu nipa de ho kire na me de me di ne be mawo di sa nipa no bompaye ma me do ni me bia ni me ba ye ani ye pre wiase japade no esene nipa ba wo wuso amfa japade nko na mo fanto mutim na me da mo ase ba bia obi a mo send the video we man too beautiful say me na me kasa me sro no on trans na mo mpaye na mo akaso bia mfa nyane ho afutuo se wiase de afura atiato no yehunu na ye pagya ne frase ye nkonden no ne afura atiato no yehunu na ye pagya ne esiwo ye nkonden ne nse na barabo titi ne be pagya mu movie industry no oni Santo asenya meka no movie industry for no me sro mo ma mo ni na ho na mo pagya Santo abusua no na onimu aka mu bia nye bia ne nka mo munye bia nti se mo won kae dia mo hwe ne ma nka adwuma ne kwa ho de ne ma wuram o mo nya de kwa ne ho pia ba Ghana for mo ye selfish too much oni tima Ghana de ntimi nye yida ne owo sika bia pa on free Ghana lam tetu abrochire broni su ani ye kasa se president de nye de odi sika ma se koye kwana wotena so se unua wonye wo pe wo fie ye no na mane na ye stupid things me da biara se mo besesa afre musu ba mmone na adwem bone a ewo yetim se ka ye nko anka ye nua nkofo no me da biara se bia sesa ne subare wokoto se unua ni bia try se obeboa no mfa nye ne sere unua ho kire na boa ne pagya no mfa nye ne sere na unin daachi ne ebeto bia wo koto no na ne de tin sore wo do bedu abi wo ntimi sore kora mesro ho pa homa ye ni na wo